awurade bɛsa de na yɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔde na yɛ adwuma ɛfiri tete no bɛka yɛ ho ɛwɔ Atomakofoɔ dua Cedar Worship Center Mansina Hospital akyire hɔ a God of Possibility Prayer Festival October the 8th and Century Beto Descent slow down what the Piet area empty and true or Suru Besane and Radibayan and Juma Bekaya who Cedar Worship Center na dear day maybe a woman winning and yet Rabiona Fre Ahoma 2 for you so 0553 535389 and 0557 067 God of Possibility Prayer Festival. I read it me at Hallelujah. Amen. Yada aradia sesa na dia so ye nkwa akyɛ ebe mo de ma me no mo pa ye na ye ntu ma ye na hyɛ aradia sesa se kɔti nyankopɔn a bia ni we be ya ebe yi me no bɔ mpa ye yada wase ye kandifoɔ ne ekyirifoɔ wo a ye nkwa ɛwɔ wo sɛ na nwure yi o makasa sida enka odin aye ye nka odin wɔ ne awa ye ne awusu a wo ye ne de ɔba be ye gya nwuma dwuma de ɛhyɛ wo nsa ye kan sɛ ma otumi wa ho de wo sra eni dwuma de yɛkyi Ompa ye wo Yesu dem okra bia otie ne a ohwe ye nam dwumadie yi so ma wo manye nhyira eneda yi wo Yesu Kristo Nazareth dem ene ye bompa ye agirifo ina nka se amen and amen amen o ye da radias ene so ye da foforo radia ya maye se ye de enimnyam hye ema no na ye bom koto sori ye nwefo na wo boy ye na wo san wie ye na ma ye wo masa anumre yi se wo nkwa na wonim so obi na enwen wo hwe wo so ama wo amasam a ene ye nkamomie na awurade ase ye mpagya ne din ka ne kese enkyere emeni pa nyina hu se wono nyame a owu ye na ne nansa so so ye momu na awurade ase na ewo no nto so ye wo na fasida ama awurade pemu na yi Kristo din na ye nyankopɔn no ono na nanim ne nachi obi ani wo ne se di tumi eso ye wan na fasida merade ye ni ni kase onyame bia ni won ne se onyame bia ni won ne se ibarabado all other gods they are the worst of men you are the most high God oh there is none like you oh other gods they are the worst of men you are
Hallelujah, Yesu dina ya wawa. Ampa anadi Yesu di. Edino ya wawa. Ampa. Hallelujah, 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 Yesu dina yo ampa. Yesu di. Yesu dina ya bosi anadu ya wawadi na ya bosi ya basai obonsari noma ina ya timu na ya tusai sai obo aya ya nukeko ya wonu wotidi amo essentially vetrani mani ya nacho Yesu di na ya anadu Yesu dina ya bosi àwọn wọ̀dí na ya bosu ya basai obonsari noma ina Yaba, say the woody,
na no wo to madam Mango. Oh wo so me no wo sha wo se free China ko just say to me nyina ya wo de ya hey ye ma wo mo ye peja wo de wo yo kronkron wo yo sahin wo yo dombarema what kunim ye ma wo mo woni wo ya maye awon ti fu ina ka amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Sister Comfort, Radi Shira, no one can see it. Every year, Yan and Tam Sonia Koya Papa and Chain. Okay, kind Isaiah chapter 43, verse 10. Was saying, Member Adena Messia, Money my dance for Nema Kua Mayino, Edena Mamo. That's what Kasa, a Yeminian Copon, and Amakasa. Hallelujah. A very moon, the summer for Radia Sumano, Yakoya Papa and Chain, and you may, and a brave Musida our so. When Yankopon Samson ko ade ama ne se won famra ye no ena dan su ya papa ye krado se ode asam no ebebre onyamema ahinta sam a awrade de ama no ano oden papa yi ayi odifo na oyi odihunufo na awrade nam no so ye adwuma akese unu kwai say witimi despise say the glory of God enti ebre ba bibia wo bia no jebre na tena ne ti onyame akoa ye bishop abesaki kwa ponchen ni amana kwa aba ebe Cedar awaso general yamo akwaba asofo memawa John biom mejo biom yeja na Cedar our team ni nyina mompomo etesen onyankopon adom Na me adom ya ho papa ya ho ye pa eda otumfo nyankopon ase nyankopon hira opi amen se wo sai wo mre no wadaje na ode tie eye Cedar our yes. na ode hwe Cedar our Sompa TV that's right na wo san tie wo Sompa radio nyankopon hira ne monso so a mo Sompa Facebook no so nyina ne YouTube ne nyina onyankopon hira mo se enam asai mo mre no wadaje na mo de hwe yen na mo de tie yen ebia na ne dai de kan a wo hwe yen eye Cedar our nie onyankopon akwa na wasoma no eye Sompa fidikasie so se onfa ono rade nyankopon na ho ahinta samamra na owi a ono wo mompaye that's right na botai ntia nyankopon de wo ba asase so no erade man botai no embre mu no ene ye wo fi ha enti sabre de fa phone no na fra obi na obi so fra obi na ka chan se efri sabre ko se ebebo no ndu no de ono ye embom enwen na ya ba fidie nso so a adanse ne ye pi adanse ne ye pi ntie bi ohaw bi amane bi hawa koso na gi awrade di se onyankopon na oye adwuma wotete berem no oda so eye na adwuma na ya ba fidie so a ensama ya de bra onyina ne se ehefa na ya gyanom nyankopon no wo die ntie ye bisa hwefo ne atiefo ne se kamia ye say ye generation ni pantimi ne won bere so aba nipa bre ebedura nwumre wo hwehwe na ohunu biom nipa bomoden se ode ne nipadua be ye adwuma se na twere sam se nsan ka anya adwuma no mane ni ti na obeye adwuma no be so aba no osofo na from abone bi ehum bi abo na wabregu na nyankopon na wahye ye bose ye nsa na adwuma so no behira nyankopon se ye bedi ye nkwa na nyina amen se ne ode titifo na chi ne ye nso so obedi ye chi no sa nyankopon no ehefa ena wafa na ye hu ne se onyankopon no a ye bre so ontimi nya adwuma ne nyina ne se ya po na asem if it says how can Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 nyina kan say se baba say odi ono awrade asem be ya adwuma obedi ne mara asem ne na hyade nyina so de a ono awrade so se obema nhira ne nyina afre soro na nhira ne baba behwehwew nti enye mom na ya hwehwe nhira na so awrade sa kan nhira no na behwehwe nti o se yiye ne o se nsankyere ne be ya dan ebedi ne ma na chi na nya yen na ka ba ko hwehwe nsankyere ne ti ye ba fidie so ye bomodin bowura nyankopon asem no mu na de tetefo no yo ya onya homede ma won kra no ye bra nsoso ye nsoso ye bowuram na ye ba ye yinsemfu abaako na ya bobo ho na ya ka ho asa na ba bibia ye duru eya akontabu a onipa biara ebebu enti eya nipa pi na dwene se oye bibibia oya afa no ho adi ade bia na wo ya na asase so se wo po
se wo mpe o wo ye sikani o wo ye ohiani o wo ye ohini o wo ye ohima o wo ye osofo o wo ye amanyoni o obebu ho akonta na akonta no ye mienu ye wa akonta ye bu na asase we so ene ye wa akonta ye bu no wo ye wuo achi ti akonta no ye mienu ni mienu nyina so ye de ho akatua ma onipa ti ba bibia ye yi nsam no free ye Matthew chapter 25 from verse 14 to 30 honor sansam na Sompa na sabre yi de be ko space no so eye Facebook no so na yakọ YouTube na nyame ma omo sai omo mbere a omo ne ye esom no ene ye ma omo akwa be fi say na Facebook no so aye hyehye ehye osofo Emmanuel J ma omo Facebook no so Bishop Nyankopon enhira ye ko Facebook no so dia dodo na wo so Amanda Ajay e wo so Mavis Opoku ejina so Beatrice Oduro ejina so Prong ejina so Foku Steven ejina so Vida Osei Sapon ejina so Vivian Boatima ejina so Janet Ewa ejina so Ochre Gladys ejina so Mary De Rose ejina so Sanso na CKGH ejina so Johanna Des ono so ejina so osowo frem you call YouTube ho a eye Inshraba ejina so Pepra TV ejina so Jacqueline Ampofu ejina so Afriye Ama ejina so Zinabu Amadu ejina so Abena Ajay ejina so Boampon Yao ejina so sanso na eye Zinabu Amadu enso ejina so sofa ban ebeto so amaye yo Linda Usun so e Facebook or so US or here then Sheila Adepa enso enkran also or here Patrick Osei Akutu ese or here then Mami Eunice enso e was so ena Yao Boaten enso was so Nana Jesiwa e was so Marilyn Ayeyi enso e was so ena Beatrice Oduro enso e was so Patience Edu enso e was so se pi no enso ejina so e wo Facebook no so nyame hira obi a samre de obe like page no yes na wa share ama obi biara owo group no so obe share sane be ya ene program yi enya wonkwa na obe ye nhira na bomode aso se wo de o commerce no ebeba kenazuka se fire enti me paso se ya me obi ehunu se osoro ahenie no Yesu kono de asafo no jae enti wo so de obeya ne se ose yemfa asem papa no enko wiase nyina nkon kancha abode nyina ti sabre de wo so betimi aya ne se fa phone no like page no na share bomodin ase share ma afoforo so hwe bi na fa commerce mra ma me fa sa akwanya so na me na eye azuka bema be de me fa na obo fa da de fa na one na pamfo boy chidom social media pandas no so nyina omo na omo boa ema bibibia ekoso na ye hwe akobo am nyina wa ha kobo jesimo ene ye konkra house so a David mo systematic mo o system nyina agira so a omo boa adwuma nyankopon hira omo pi se Sompa mo boa se nyankopon ahini no ebe tumpon na monso so mo bre ere nyakwa hallelujah amen na memfa sa kwanya so na menkai se ye wodwumadi a ya hyehye no sida awa no so that's right o kire nyame ya atoma sida awafo ye bebie atuma ama ye di adanse yes na se ne yenim no se sida awa bai amofo pi obo ni problem over 3 years 7 years obo ha 18 years amofo problem a atomo so ache empire ye boya adanse ne ye pi that's right wase boy papa ka se yemfa nsi so medicine so obo okro se ne ba bonifo na fo no mu obo o se na according to sem or then the passport and the documents egu afidi nti ye ba pese ya ebe enene de kan ya one ye som na fa nsuo bia fa so TV nanim anasa o radio nanim mo nso so a mo share your Facebook no so obi mind so obi kuru so no phone na o de hwe na bo okra wa connected ya ma eye ne TV fa si ho na nyankopon tumi ebo awuram nti nyama o documents bia o CV wo de beto so o passport bia o de beto so hu nipa bi yare anso ni wo che obetime de ne picture ato TV no so nyame tumi a tu kwan komia no se no kan Psalm 107 verse 20 no oso osoma na asem
ɛma no kɔyɛ dɛn ɛkɔsa yareɛ ɔsoma no asɛm ɛkɔgye ne ma ɛfiri wɔn haw ne w'amanim nti baabi bi ɔhwɛ yɛ firi a wotie yɛ bia nyame asɛm mu tumi na ahoɔden no ɛba hɔ nti fidie yi a wode wo honam nipa bi a ebi a yare bi makoakoakwa ɛnkɔ no fa nsuo no si so obi ɔkorɔ ɔmɛn no ama ne nsuo no bi sɛ ɔnyɛ nom anaasɛ deɛ ɔmfa nyɛ wobɛtumi de ne mfoni ato so obi ɔso so a ɔba brɔnsam yɛ agye no afiri wo nsɛm bɔnefoɔ no yɛ agye no afa no nomum ɛnyɛ ɔno a ɔsɛ owifoɔ mma fii sɛ wobɛwia nti owifoɔ no wia wo ba no owia no sɛnea John 10:10 no aka no nti saa bere yi adanseɛ no ɛyɛ pii nti ɔkyena yɛbɛma kwan no yɛde adanseɛ nti mo nso so a ɛyɛ a mo sɛ mofrɛ a mobrɛ no ɛyɛ simple na wayɛ wadanseɛ no voice note voice me na ɔde asɛnde numbers ne mmiɛnsa nyinaa numbers no agu TV n'anim no numbers ne mmiɛnsa nyinaa ɛyɛ WhatsApp wɔsɛnde a yɛnsa bɛka ɛnɛ yɛ bakora no obi asɛnde ne deɛ firi ɔman foforɔ so na mɛbɔ no kaa no mu a metie na mɛbobɔ bɛyɛ sɛ 4-5 masɛ ne bi kora masɔfo Emmanuel sɛ ɔno so monte nyame yɛ adwuma amen nya Cedar awa nyame yɛ adwuma enti wo a wohwɛ me a wotie me meka kyerɛ sɛ onyame dada na Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn na ogu so a ɔyɛ adwuma ɛna ɔbɛba wo dɛm hɔ ɔbɛba wo fie hɔ hallelujah Europe ɔba hɔ Asia hɔ ɔwɔ hɔ America hɔ ɔwɔ hɔ ɔhaw ne amanneɛ mu no ɔwɔ hɔ na memfa saa nkaebɔ tɛw sɛ mɛbɔ ɛyɛ ahwɛfoɔ ne tiefoɔ amanneɛ sɛ yɛbosome no yɛyi nafua mmienu ɛde si hɔ sɛ yɛde yɛ dɛn yɛde frɛ Awurade sɛnea tetefoɔ no yɛɔyɛ na ɛba saa no ɔsoro sane ɔsoro yɛ kɛse nti mo a yɛ a motae follow yɛ memene da bia yɛbɔ adanse ya na mo a mowɔ nkran nso so a mohwɛ Terawan TV no yɛbɔ adanse da bia yɛbɔ bi na wotimi sɛ amanfo bi haw ne wɔn amanneɛ no na ɛso anso otu anamɔ ba nyame fie no nyame yie afiri hɔ mpanyimfoɔ ne bu bɛ sɛ aboa pɛsɛ sɛ edidie kwan wɔ hɔ yi ɛnwa nti no program na just 2 days per Friday and Saturday 24th ne 25th obetimi asɛ mmerɛ bi a wode ne yɛ awɔsɛm ɛyɛ sɛ wote adanse ne bi obi sɛ wapa wakyɛ medical doctors say answer Awurade bɛmu no ebi deɛ yɛ over 10 years 12 years 16 years 18 years ebi deɛ yɛ 3 years 4 years Nyankopɔn kusua yɛ ba adwuma sɛm akwantu sɛm nti mo a mo nya akonya hwɛ memene da dance ne deɛ yare bɛn deɛ yɛsɛ ne kidney yɛsɛ na akoma nti enya nwanwa sɛ yɛ ba afidie so no medical ka yɛ ma asɔre ba yɛ ba ma nyame ma sɛ botan nti a nyame de wo ba asase so abronsam a ɔno wadi kan wɔ asase so sɛnea ɔsoro nsɛm ɛka no ɔsɛ wafa abufuo na ɔnem sɛ ne mmerɛ a aka no no ɛyɛ sua sɛnea ɔka no adi sɛm nwoma no mu nti wɔsɛ nyame ma no yɛn sɔre nti ɛyɛ 2 days wofrɛ kyerɛkyerɛ na wopɛ sɛ woba program no bi na 2 days na wobɛda hɔ a wobɛnya baabi ada kamakama baabi biara nso so ɔpɛ sɛ ebia obi ɔkɔ baabi ɔsɛ na hefa na masiesie me ho ɛyɛ washroom asɛm yɛayɛ washroom kamakama te sɛ ofie hɔ we baabi a ɔhwɛ ha yɛ mmaa no hɔ na ɔhwɛ no saa no kamakama nhwehwɛ bibibiara bɔ hɔ fa nyinaa bobɔ hɔ ɛyɛ dɔbrisi kamakama wobɛtumi ayɛ dɛn asiesie ho kama ɛti sɛ deɛ wobɛtumi aba sɛ woba mountains no na kyɛ sɛ wabɛtwa 2 days ɛwɔ hɔ wobɛyɛ nhyira wobɛba bi nso so ayɛ afrɛ numbers no sɛ meba bi frɛ baabi bi a wobɛfrɛ bɛba bi afrɛ sɛ mefrɛ region mepɛ sɛ meba ɛyɛ festival no bi ɛyɛ friends 2 days God of possibility prayer festival no me baby nti no obeye nhyira obenya nsuo bibibia yɛ kama wo nso so nso so yɛkɔ ha yɛwɔ mema ɛfa baabi obedware nyina kama nti no opɛ sɛ obɛba bi na yɛnyɛ hotel reservation so mawa nearby hotels bia yɛwɔ hotels kama ne guest house ɛyɛ kama ɛbɛn asɔre na ɛni akyire kwa bɛɛ sɛ 200 meters efiri asɔre na no kɔ yɛbɛtumi ayɛ reservations ne bi ama ne nyina ne sɛ wobɛfrɛ
na nyankopɔn bɛma wayɛ nhyira hallelujah amen aso so ɛyɛ ɛno ara na ɔmɔhwɛ saa berɛ deɛ ɛberɛ so sɛ yɛtie onyankopɔn asɛm nyame nhyira wɔ mcr hɔ na saa berɛ deɛ baabi bi a yɛduru ɛyɛ accountability in leadership ɔsɔfo ɛna Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛsom nyame eduru kwasiada ne memere da nsɔre dan nyinaa yɛ ma eduru fiada ɛyɛ nkramodan nyinaa ayɛ ma amafo kɔyɛ deɛ bɛn sala menem na ɛyɛ asɔre no that's right eduru fiada yɛn nuanom kramofo kɔyɛ bɛkɔ masalachi kɔfrɛ Awurade yes ɛna eduru memere da yɛn nuanom memere da akɔhwɛfoɔ so yɛ dan ɔmo so kɔdi homeda ɛyɛ memere da akɔhwɛfoɔ nyinaa mema mo nyinaa adwo me kyeakyea mo nyinaa saa so na yɛn nuanom kramofoɔ nyinaa mema mo nyinaa salam alaikum eduru kwasia da so a yɛn nuanom kristofoɔ a yɛsom kwasia da nsɔre dan ne nyinaa yɛ dan ayɛma wei sɛ praise mu na wei agye so hallelujah wei so aka Christ nti wei so aka sɛ yɛfrɛ sɛ asomdwe nka wo na yɛkeka bi so sɛ Cedar for Christ na yɛn nyinaa yɛbɛkɔ yɛ saafoɔ ya na yɛba so yɛ nananom som nso so no ɔsɔfoɔ ɔmo nso so no eduru no yɛfrɛ nsɛn da bɔne mu nyinaa ne nneɛma a akwasi dan no mu ne nananom asom no nso so na nananom so kɔ akɔsom na ɔsɔfo yɛde dibea ma nipa a yɛnhwɛ dibea nipa ɛde dibea ne tumi a yɛde ama nipa no yɛde di wɔ ɔman yi mu ɛkamea yɛ sɛ ɔman Ghana deɛ baabi bi a ɔman no kɔ no Awurade amamu a ɔman no ɛsɛ yo tetefoɔ no hu no paa mpanyinfoɔ a ɛwɔ ɔman no mu hu no sɛ ɔman Ghana ɛnyina yie ɔsɔfoɔ owura asɔfoɔ mu a asɔfoɔ no mu bi nti adiifoɔ no mu bi nti asɛmpakafoɔ no bi no mu nti bishop no mu bi mu nti ɛnɛ nipa bebree dɔ no ano ayɛ dɛn adwo kwan a nipa bi di nyame asafoɔ fa so deɛ okuta Bible mponi o na ɔsɔfoɔ ɔbɛfa se kan na tu ɛkamea sɛ asɛ deɛ nipa bɛnya asɛ sika asɛ agyapadeɛ na Nyankopɔn kra no a Nyankopɔn ka sɛ yɛnhwɛ Nyankopɔn nwanku no so na saa nneɛma na afiri tete ɛna ɛyɛ nsɛm a Nyankopɔn aka sɛ mumuyɔ nti ɛbɛdu mmerɛ bi a nipa pii no dɔ no ano bɛyɛ dɛn ɛbɛdwo ɔsɔfoɔ yɛnhwɛ tete nom sɛnea hemfo no mu bi bɛhwɛ Onyankopɔn kuro ahodoɔ so yɛnhwɛ ɔhene David no mu yɛnhwɛ ɔhene Solomon no mu ɔsɔfoɔ yɛmmra yɛfrɛ sɛ ɔhene Jehoshaphat no mu ne yɛsɛ yɛba na yɛnenam ɔhene Hezekiah mu ɔsɔfoɔ ne yɛsɛ yɛba ɔhema Esther no mu na yɛhwɛ kwan a nipa bi ɛbɛdi ahennie ɛna yɛba ɔman Ghana mu a sɛna tetefoɔ ahemfo no bɛdi adeɛ ɛkyɛkyɛ kuro ahodoɔ ɔsɔfoɔ nananom bi bɛbɔ ɔmɔden tutu kuro ɛno na yɛ nana ɔsɛ tutu asantema wura ɔto aso nana kwa so sɛna ɔkyekyere kuro yi sɛ kuro yi ɛbɛkɔ so bɛfa ne ntoma aso deɛ nananom bi ntunom so yɛ no ɔsɔfoɔ sɛ kuro ɛnɛ kuro no nyinaa ɛsɛ hallelujah ɛnɛ yɛ kuruma nsuo nyinaa ɛsɛ yɛ kwaeɛ nyinaa asa aso na tete ne nte saa ɛnɛ yɛduru agyagyefoɔ so ɔsɔfo yɛduru agyagyefoɔ so mpanyinfoɔ sɛ ɛwɔ bi na awie bi ti maame mfa akonya so na menkyeakyea ɛyɛ lawyers no mo bi ne agyagyefoɔ no ebi bɔ adwuma sɛnea asɔfo no bi yɛ adwuma ehemfo no bi yɛ adwuma ayesa post adwuma ebi bɔ adwuma pa ɛna bi so wɔ ha yɛ sika nkwanti no atwamene maame mfa saa akonya so nkyea judge panyi baako Judge Dennis oluma ma wadwo sɔfo ma wadwo oso nyame judge oso nyame judge panyi fo pa wo Ghana me mfa saa akonya so nsa nkyea
Judge Owusu ono so suro Awurade pa lawyer kusi baby owo bia me ma wajo na me fa sa kwanya so lawyer mpanyifo lawyer kodu ya so me chieve se ene baby adu ya my lord for so na my lord hallelujah amen osofo ene yenhwe senia ene Ghana ye judicial system seko e kamia ese e ya dane amanyosem politics nyina ewura na eba sana na eye hu pa osof eno sa nuama se judicial no breakia eno na emma coup d'etat ne sa nuama no sore bia ye no pe eba sana ya hwe yi ya hwe West Africa ese akasa ya ese NC Burkina Faso no mo no ne yeko ne etoato eko hemfa Mali no mo menemu na ye church na ya amumo bodi bi munim amati wodin no waye wonim sa na oti osofo na no Yesu Kristo bisa asaforo se moko sele no so koye de enti oba Sompa TV abe e na oba se oni Cedar awa e ba be de ye be sore Awurade na akanyame asem a kire ahwefo na wo papa bi wo mame bi ye Cedar wanti ene omo na yo omo hweye enti wo se omo hwe omo hweye no nyame fa ye so ma omo ye den omo ye nhira that's right hallelujah amen enti se omo ayede dwumadie betumi bia ma sofo kamia ye se ye system no e break you system no e break baby bi obewura bia uwura sofo mu e break osofo uwura social deben yenko social media yiso ne yehwe senia nipa bi abrofo de ye ade ede mfaso brewo aso yehwe de Ghana fo de emu mpanyimfo ekoto credit 10 cedi 5 cedi 2 cedi na panyi bi di atem na marana wo oman no mu no marana ntemenche wo debi na nipa na afa no ho adi nipa bi abobra apagya no na mama yosem nti na mahinsem nti na nipa bi asore edidi na bi atem didi amayoni bi atem a wabobra waboa wasom oman no pen ode panyini edin hallelujah amen enti me ba se ye mema ahwefo ne etiefo animra wo ho so se de bie bia ye de bema ubiara obebu ho aten de bie biara ye de bema ubia no e opo wo onyame behwehwe ye friends accountable wo nche enti accountable ben ena judge ubu ene ye hwe insam egu court ubu osofo assembly wo ha ye mfre obi akokum nipa naka baby bi edru no abusua na hwe se justice kra eye adwuma omakoma asem ba ko timi di mfie be se edunum na asem no de evi asem na to na ye ne yakra wewu agya asem no ebi ewuko na we ne de ye omo my lord fu asem menti asese obi wi abanche obi wi bode obi akochi aponchi akoko a ensem die ni sesi ya na de nipa natum anso wona wo say oman no osofo omo asem ba maka da okay obi akum nipa obi ade ewu obi ayade obo se nipa no ye che ne nan ya ade beche na osofo na nipa na nam na lawyer so defend o yesu so anu akotena solid dem wan kotena solid dem akotena kremu asode wan kremu wan ko masala chi so a no anana no mu hia so a okwa aso osofo nyame bebisa ye yo na de akoso ni nyina so wo tweresem no e wo bible me yen kontem na ye me tweresem no yen ko Zechariah chapter 7 verse 9 true justice se asafo Awurade sie ni mumu no kwaten mumu no kware aten na onipa ne ne nua eni no adoye ne mobrohu so enti judge fuoi
Muni nipa eni ne dia ben. No quarry Mu. And then some no bu out to me say we dear amanyo sema bem, we dear attention bem, we dear ase. Sike bi afase. Nyankopon asem no. Ose omumu aten ne dia ben. no quarry attack. No quarry aten. Leviticus chapter 19 verse 15. Judge with integrity. Ase muntwa atemu mu nkontompo. Muntwa atemu mu nkontompo. Enhwe mobroni anim. Na enye de ebeso otumfo ani. Tire ne mu na bu no yonko aten. Ti ebisa se osofo fe soro ho saa besi form enne atentre na koso. Ena meka se ajaji no mu bi ye omadwuma pa. Anso ebi so ye ni krom ha ena expose bi ba ya judge fo bi jija poje o ye ni Ghana ana so fo ni Ghana General ne wa ha ahmasa omukon omode anas koye osofo yinti ne yeke nyina se yinyina enti asofo ha adwini asofo no mu bi ha adwini ajaji fo bi ha adwini ti oman a eye nyame man no osofo anso eya sani nyina ni mu se enipa nya won akatua no ba na de akɔhye bronsam se we ye bronsam na ya dan we have consequence for injustice so insusanso into asofo mobroni bi a asofo ni kunu abobra na wawuo na nipa bi afa kuntu ase chim na eje na japade afri nsam na judge ye de abejawo mobroni enam se oni sika ni nti asofo na japade na afri nsam ene nipa bi ajapade ayeden afri wonsam nipa bi ama nipa bi anya akoma yade bi aye hu de ewu ya judicial na ekosen ya judicial na ekosen ene atenchia ene ekoso ene ademude ene osofo ademude ni nyina wo Bible mu every tete ene nyame bo nipa kokko wo ho ya de ekoso no amani enno amani papi susu ewu ntententen enti mesre se ye de bia bi mawa ye de tumi bi mawa fa hye utimi se wo po wo ba be bu aten na sene bibu aten na bibu akonta na onya bosobo onya mu nhira na nyama obu okro sofo wakọ ne pension nyina akora no ba no ne eyimu nyina asahia bi ajejaje atakasa enne uko judicial no mu uko law schools na ma ye kotu amanfo no mo be ye de kirade wo adenti na judge wo so a wo hweme a uti manumre onya sade ne bi na moburu wabi ene wusie bi ajanka bi ene no na amakro no ne osofo no ma bebire koso no every say de wawuo no awunya de na ka ode ye de be hwe ne man ene nipa ba ko pa fa ebiti me koye forgery krata osofo yeah no so de aba osofo say be fra asem ene oye biela we atumu a ene afa na nyame asem amede be ya ko bu nipa on be fra o mu be so ya buntanchia nipa ye di won osofo oni kamafo oni sika enti bebre won kra na asem wo no be gya kire die Sompa FM. aso yentie the Bible no ka kokwa Bible no kra de Isaiah chapter 10 verse 1 and 2 Isaiah chapter 3 verse 13 to 15 enche ne be bompa so onue o se wo judge no due wona wo hyehyɛ ahyɛde huhuo o hyehyɛ ahyɛde huhuo ene atwerɛfo a wɔtwerɛ nhyeso ade ahyɛde sɛ obɛdane ahiafo afiri atentene ne ho asofo so wati enti nam so ye hia ni nti no ka odi bimpa wo koto so wachia na wachia me man mu mobrofo atemu wachia enti enne osofo nipa enfavor won ye judicial no enfavor won dodo no ye hia the vulnerable ones osofo kwa brochire enti sa o debi osofo ye wo oman no lawyer a osofo ni bia ono ne beka ma wo a oman no na ye tua naka yes sana private one
And Ghana, or mine lawyers, state lawyers. I'm come on, my name. What's a bear or honor? You have for rocket to class wakata. Bibi ɛna bible no kan ɔso onwie mo a bobro hofo ɔmo ɔmo ni bi mo yɛ wɔn saa no my lord for na tade no bi na abeto so mc anyame hyira mo ɔmo hama no ɔmo de aboso ebi so bɔ adwuma ɔsɔfo ebi judge fo no bi bɔ adwuma na me checha judge fo bi amini mo ɔsɔfo ɔmo bi sura wurade akasa mo ko pension na otimi pia bonte fo ba ɔsɔfo na die ye biara ye wafogo awurade anim na enana onyankopon akontabuo na akafia na nyame de ban ebi de so bo ho a onkwa na nyame de ama no na nyame atwamu fa ebi awie ye nye o ye asofo no mu bi awie ye asofo no mu bi omo de azan ne opo ne bepe se omo de twerɛsɛm no omo bebutu nyame asemani. They are diluting the word of God, subtracting the word of God. Ubon say, your friends, you see false teachers. Or someone church no church nyina or bo doctrine ho ban na nyese or bo Christosum say osoro ahini no say nipa benya nkwaje ama ne kra nipa benya yaresa. Na ka osofo akobi a wabubuo for 38 years. Na oda baby according to John chapter 5. Na Yesu kosa nipa ne yade a nipa bitimi say no and say next say nipa we. What I saw them. Enti no obenya kura na nka wo no yade no enti enya nwanwa say e na oman nipa bi opese oboa ma oman no koso bia osofo ya na ya tan. Na ya so letia. Ebusuam institutions are hold. Yanko Isaiah chapter 3 verse 30. Mamento aso kakra bi wo se na wachia me man mu mobrofo atemu na akunafo adane won asade na wafum nwisia afa. Verse 10 wo se na mobeye den asotwen da no. Na mobeye den asotwen da no. Ne wo se ye. Also for sentiment fancy emerent o chena beto aso nyame yadom Yesu ama. Wo se na wafum nwisia afa. Na mobeye den asotwen da no. Na wo se ye fira chichichi e ba mumu. Wanche na mubedwane akwaje mwa na he na mubegya mo ahode no eho osofo de nipa bi ye nti no ena kafi be kwawie a kwakọ children soma osofo ka chede nipa di basa aso nipa bi di achede akọchildren soma nipa bi atwe aton obu o wa hyede na ma ye children som ne niam na mafo de niam ba e wa fra bruche na obitimi kura boabo nipa na osofo na atwetwa mo foto so na children som you mo furu so Osofo na okuta saa adwene we ya ene ama oman no ekọ n'echi ene okọ abusua mu a abusua panya wo hwɛ me a wotie me a ye de abusua ne ti wonananom a mo hwehwɛ abusua no so enti hwɛ de wonti abusua ne nyina mu ene obi kɔ awade mu awade enti ene wakɔtete abusua ne nyina mu ene wonti nipa ba akokɔ wade wo fi ene masonda ye wo ye bayifuo wo ye se watete obi abusua mu Osofo bi kwa asole mu ene asori what the problem akoto asafo mu ene dia na me pese meka ene nipa adwiri nyina ye se ono no se di obenya ode benya ne ho no na wo no oso obeye dan na obedwane aye dan befrane dan oseye dan enti wo bon say na yade bi aba o sika wanya nyina sika ne ntimi nsan yade Osofo amafo bebe sika ntime somo ya. Kaka sika nkwa na osofo ko benya yare sane ya. Hwefi a otimu, hwe nyuma ho esuhye. Aso niam bi a wode ayeye ewusia bi, ekunafo bi, enyanka bi de wode adidi nipa bi no. Atentwe bi a obuye no. On yare abeto so. Eni eduro. Nyame hira. Amen. Anya menya okese. Bosomo nyina mene Cedar hour. Eya Sompa TV ahwefo netiefo ekasa afa accountability in leadership. Say ye di bia bia ama wo. Ena nipa ru efi say di bia na ye de ama no. Ye obebu ho akonta. Enti nipa bi bu no. Say no mo akasa pe. Nyame hira. Amen. Na nyame nya okese wo Yesu dem. Shalom. Peace. Ebia na na wo hwe me. Onya fa Awurade Yesu Kristo say wa Awurade na wa gyenkwa. Me kanfo Kristo ma say fa no. Say wa Awurade no kra gyenkwa na wanya home edi ama okra na bibibia anka echi o se akoma na edigidie na ano na edi pae mu
e de ko nkwanche so no ka no Roman form ma no ena nwumre nyame asɛmba pɛ Cedar awade ye ne sɛ ye bompae ye mra no copy na ye bompae ene mpae bɔ no ebeye na poso miensa mpae bɔ edi kan o bompae aderade ase sɛ rade ekoso abɔ no oma nyoma etutu nipa no edos obeti yakunwe obeti accident yesi ha obeti obidaya wansore anso ne nyina mu nyankopɔn bɔ no wabusu ho bia wa na bompa da rade ase ya aseda mo Foni abanka so wa ya ho abanka ena da ya la sura tamada bo chemo de ya mo fusani awrade ka sa ye ya o da pani na se ya o ya every no one of them shall find on the Bible and so in the name of Jesus also from paya ye boni ye bon paya di amanfo nya yes Lord obi so ha awosem di nya obi wo so adwumasem edi ninya obi akwantesem edi ninya obi oton ayento obi asukusem di ninya obi asugedie edi ninya osofo yese obi ompa adwuma osofo obi kuta certificate even wasu adwuma pon no ho okuta driving license CV anso onya adwuma die na esi kwa ene ye bom paye wo se awrade Yesu ena nwumre ena homachen ena no pay sabre ya adie biara esi me kwan esi me makwan esi ma ware kwan esi me kru kwan esi me yire kwan de ya yade adwumasem awosem awaresem enkratasem adie biara esi ne shabe kwan se ya akwantum ho kratasem adwumasem sikasem awaresem ewo obi manso obi kroso daya bone say ya Bible say ye juma ebe ye juma na ya mpreso a enye juma me mpreso me break it out be waru na bomb fire be waru na bomb fire oh free am of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, ne YouTube, more type I break out. I break out. More share link, you know. Now, obeso so more pie ni be prayer number 2. Also for your new man, you fire new and so AC your kwai. Hallelujah. And they bomb pe obu okra na
Paul said, Papa, me pesa me yen, me timenya na boni a mempe, and na ye didi bia mobi, and so dear, nipa bi po na shenechi, nipa bi na shene kutupa, nipa bi na tunu fumane yese, wo kra sunsun bi na ha no, also for bo hwe ye kan kwanye so person sache do, and so da on ne ho na da, e bi masturbate, o person jan ontimi nyai, e ye wonuoma bebrobu ha wa to aduboni mu nom, drugs o person jan ontimi, ye bom pai ka se Awurade Yesu, ade biara adie biara ediminya asunsun bi ta ekire edimenya edimejuma sem na waresem sunsun dayesumu seseya Awurade tumi embreki mame embreki seseya wo Yesu demo Cedar hour yamon payama obi bi o hwe ya o tie ya ade bi esi wa pan wo Yesu demo obi bi o hwe ya e Facebook no so o tie ya o hwe ya e wo YouTube o hwe ya e wo cry e ne potem ho o hwe ya o tie ko na se ne potem ho o hwe ya o tie se ne potem o se radio ne potem ho o hwe ya o tie ya e ko bia se radio ne potem ho na boss pa se radio to me radio ho obi o hwe ya o tie ya no na half na potem ho ya boss pa se radio wow yes kai ever different o Yesu demo voter region o hwe ya o tie ne potem ho na yes 5 north regions ne na ya empire obi o hwe ya o tie from you of Jesus. Awurade megina Cedar hour otake says was Sompa TV. Eye Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon. John Psalm 107 verse 20. Awurade so soma na asem ema no koje ne ma. Me soma Awurade asem so obi bi o hwe yen o tie yen. Ade bi esi no kwan, esi ne hyebre kwan. Say ye yade, awosem, edumasem, sikasem, kaya so basabasa. Be bibi ha no. O Yesu demo ade ne emfiri ho. Me frɛ adanse ma. Me frɛ adanse ma. Me Yesu de frɛ adanse ma. Amen. Can amen 3 times. Amen. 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 Hallelujah. Ya de mra na ye adwuma wo fi ha ye mra no aso na ochran Yesu ama ye beto aso same time. 9 to 10 sabre fa wonsuo na me na oboso mpai ebi afe na one o hwe ya otie ya insuo no so adanse ne ye pi ochran ebe bobobobo bi ochran so ye be bie line na tum ama won so de wadanse ya ba Cedar hour dance me no bompai Awurade insuo bi aya peja me hye etwe nyame tumi sembo wura insuo biemu insuo biara na ne Yesu moja insuo no biara ena ne senkyere ne insuo ena ne ayare sensio ena ne favor water healing water ena ne the blood of Jesus the odi insuo be ye biara nya dance afi documents bi am frɛ nyame dance to so nyame favor entos wo Yesu demo amen hallelujah amen sabre dia brana ya be na ohwe TV na ni mama hwe TV no me na mes mako 3 wo ho na me sore pe 10 to 11 1 hour me bie lines ni nyina tum na o pese me na obo mpa da ye bi mu awo sem adwuma sem di ma me fa se na amafo si di adanse mu amofo le yen e bia Saturday ya jebere na hwe TV Saturday 6:30 e ya de bia fato na wo de hwa dance ekoso na obo se nyame guso o ye adwuma hallelujah enti no mes mu amhwe TV radio ntia e na me bobo na egu screen anim na mu abibi nti no mo ani ya mu kusu kakra mu hu no ma ne ye me bobo
ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu yɛ 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twa to yɛ 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 mede ofio nyinaa hyɛ kristo mu gyam mede wodam hɔ dɔ so kɔ wɔ yesu mu gyam mɛngyae sompa tv hwɛ mɛnyi wo tv no mfiri hɔ mɛnyi wo radio no mfrɛ sompa radio kɔ so ati yɛfiri ha asɔfoɔ foforɔ de yɛkyi a ɔma so de nyame asɛmmra nyame nhyira wo baba